Yatoaso dia nyame eya adomo a eye emeritus Dr. Engineer Kwadwo Safo Kantanka okwo ne nkrechi no eya de a emma ene ebusua ekopie mu ewo eye ochehene eho na okopie ho no ni nyina no eya sutira wo koyi no wamamra kwaso te nyame ya adomo a wajura ne de toso aduasa ena obetumi akora eye emu no na mpanifo ewose wo mu asote se ne beye duru ho no mu a wo matumi abotwi na wo abesom opani a woka ho wo emma no emu eye onunyamfo adwoa safo wono ene emma no bi ne kopie mu ho no mu a wo mu ekoyi opani asotre The Emeritus Professor Nakwankwaja ehu entotoye ene enhyehyeye no empanifo abusua ena afenso emma eguso a wonom etoto no ene nso eyade se busua ene emma wonom aka bomu akwakopie mu ewo eye wochehine na ye ne tena ye kesie mu a eno ewo epoye mantemu no akọ osagefo amuatia oforipani wakọ ne nase wakoye amamre ene amani asabre de woto wonsa edi afre eye wochehine ene mwatran kunya wonom ewo apoye mantemu ese ebre a wonom ahye se wodi beja akora kwanye no wonom so edi wani monyam ebeba bepie mu ewo eye eyiyo no ase odaroma obetia macho biwase brusia toto enna ene ehwehwe niyema mu eye onsa da eteso eduasa ene na eduasa baako eduasa no ye na eduasa baako eye July dotiye no na yitana kasa ye be na se sikasa no 35 bosumia ye kom July ene sa nas bonso se o ene desie ye emra santimem ye on the 8th August bekwa ye ne nase so a story ewo komasi se sadi funhu abusia ene asori wa ha na ne atop ne desie seni anyonkofo na ewo ono ene apostle tem ntina se de amamre foni eda de betoni no so edine nu nyam ebetai abusia ene asori achi da yebeye sa enyi ebaya na yenanjesie yenti ensema hodua wochehene amuatia oforipani eka ye ebra empanifo ekopie ne nase da na ne abusia anda mo dam I said the woman said what is it ya munye ya wani yang ya wasiade ya usikam ni da kwenye adi mwade ya mwede kasa ana adi ya dako adi mao wachi aposto chani ya singi no ila kushi se abusia na swali asoni ya abusia ya mba ya wafase po na mnamo ya sofo Penny, a mouth, young, a glass. I would say it would be said, of course, I want to send me. He said, yes, na odogo na busia no demu ema ofero ndia ujaye ndia efile ekosida enaba kotoho ibisa ko sebeni mo hebi ntimetie sude sana musika obu hindi au di mabe akoma me die so and then you are the peja ya pejo tsumai
So ako yes ne pa ne de ja also quando adesso è su pa ma